Yere bon komo na hyene nso na subscribe share na like fa wadwen kire fa to ase fa mame na hyene nso se NYANSAPO TV wo YouTube NYANSAPO online wo Facebook NYANSAPO online wo TikTok de aka nyina no enye ye de a tu ko hu se NYANSAPO wo baabi na enye NYANSAPO TV wo YouTube NYANSAPO online wo Facebook NYANSAPO online wo TikTok a mesro hwe nipa ni ye na ane nkomodi mu no wo wie a wa mebo yeso bo se wo ne yen ena akodi nkomo ne aye o kanesichi ye ne opanyini black power ena ebebo nkomo wonye nsusude wo ye fidie so ne nuomu de maka che se nuahini nubna nitan ne ne hahama ene ade wabin mu adosuko yie pa hunhuma fam ne ade nyina no wabin enne wono ne ne bebo nkomo ne yenkoma na kwa aba na afi senti ene nkomo no ya ba no yenkyire mu na yenko anim nana minia memo akwa aba ni go so minia ade banyansapo so se mbom ye de obo ade da ngoroma ne de man ya me de abetana nana no anim nana mbumfu me de o mbumfu saa boko de o se no mu nyina ne nam saa ho nti boko asindwe o se mi yesu kakra bi ahwa na eja nti wa ma me assurance die ene ne se no nana assurance se ne ho ye na de maye me ho nso a metie nana no nso bumfu di a ene na ye ba abekire nnuru sese wore oman ni mu a enyarwa wodo bebre ene edi akotosi na eha adasa ama mu nipa atoba ha ebinum eye mojabroso pressure nom blood pressure nom ena afi nyarwa wodo bebre a eka ho me hu se na de amane bebre e de aba begu ha na ye bewuram wo de men ha ho kura se wu aba na memena yi ni mako ni bia se de siye kopum se ye behu na ne wa kire ye niema kakra ansa na yefiri ha enti ne ye baade a ayapom den se be ya ho be den se mantatwe na mso no wa ye den na da yetimi atena senti na ye wa ha nana minia mesa mu akwa babi ni go so minia ene de mehu niema bebre mehu nyenya mehu achampon mehu susumasa mehu kokwa haban mehu eyepe ankasa ya ka na minim ni din na ne edu ana wa no wo de atututum de aman se we de me nka ni din no nyamedua okay enti wadawma ye be hya ase ena de pa na opesa wo kire ye minia ye mre de nti nka ye woni me bibira ye be kire aboa ahwefo ne atiefo nse obi wo ho a de dia me kasa atiefo nso obi wo ho a se be nani ha no na emom kasa de ote nse se yale koso wo oman ganem hayen na de de nyina ye mpanyimfo no condemn no a ene poison no magia tum se emra oman mu no niku ye ni mfa ne sa no bi se ye ni fertilizer te original fertilizer ne ye ni bibiem se ni nyina ye abefo nkenkuko binin no na ntwi binin no na se nkankan no nyina no se ene omu nyina ewu se ablofu edua nwa mu dua kokron mu dua nkrante se ne ye ne chana nyamede ma ye ne de abeya tibihia se ye bre na de a mesre kuafo pa ma me ye se wado afu na manchia na menken aduru tam se ebo no mesre se membo na duru obo aduru na agu asase ne so a aduane na fa nti ye banchi aye poison ye bibia ye poison aburo bibia ya midim nyadoa ko 15 years ni mendi bibi e poison ko a no ne di guso no so kan nkanya do ese nke green na ba foforo nyamre ye wutimi tena akekare wafuo no enso ne no eno no kra no etimi ye kidney problem ho adwuma ne no kwan e foso dua no ye be kire ho okodua e asem problem na ansa na be ba ha ba no so no enyarwe yi enye nwumu ne nkrofo togu ye so wo memu dodo wala se pressure no akoma yade no ni mojabroso no ne esiche yade no se adoso pa ene sunsun sembia nim ene nuru na ye be kire no obi no be se obi se makoto pressure de amount dabi ade a yetimi toma nipa e accident ene stroke anase akoma yale ene twere okay na se appetite be moon dabi
Okay, and there any aye nuro na adoso. Ba na bibia e poison. Be na no Ghana water company for buy. Wo mo si enuro na wo mo de no ansuo no mo so ne sonso maye no. They say so wo mo de garden ba ko na ya. Enam garam say na wo mo di nuro metas no mo ne ade afre mu no. Wo so wo mo de garden ba say aduo no. Ade ya na wo so wo mo de ba ko a wo so wo mo de ba say aduo no. Na monso aduro ne doso no so no. Na nsa anye emfa ma nipadua no. Aye chemicals. Aye say de bia wo say me ye hia bia me tu kurom afofo say. Ye mpatem ha kakra ne de ni kwa so obi anum nyanko nsuo. Because blasting on me chemicals na ekoso na ekoda ne nsuo ba me to na yale nko a. Sense nsuo no to de firi so ba be fra no na de na ba. No na eko onso mutu a vapor na kosoro. Enti ebo no na ekoda ne nsuo sa ade aba. Enti no commands ba bia mans wona a omututu nsuo because of onum nsuo na ye poison. Ha, ni ye mpanyimfo no ye besere wo mu. O man Ghana ye nyina ye dia o. Enti nye tumi kakra de ahye o nsa no na sika ne nti no omo se niema troka. So ayeka so oti have me mani age nanse opemso tu kwan ko share bibi man yen munyam titru Ghana na Asanteman de yen munyam hye ayesi nsu a eto na amebinum yi wo mohin no oba ade ba ko abeye a yeni age ho afla se no kan ye fi twam no kan ye se afi a ye wura mu no wo hin bia wukuro mu ye saa gold garamse ne sense ase no obetwon twidi no do aba be gina menhia wa baba be chem ni ade ne se de wasa hyem kena wono an kasa be fa eto ho sense se wo de hia anko a akwadwane no no atutu anamo a no akokọ kosa nkuru no obeto a ye fra no wa kyerem senti a wa ma ye se won sa ase ne ade na ma tifu ake asese wo yo si ade yo o kaso be ya obeye na eye mere ene nkrabia ene ya no de ye adwuma na ya na bibiri na ase na yewura na wote ho na niema bibiri no kutia metime agina santimema ka se enye de enka wo peno no ni mmesi panyini due mante neso wote asem na no dimdika wo se wono ankasa ye nhwehwemu hu se de mekan medemani ehu na eye nokore na mefa akwanye so na masere yewura se enye galamse ni nko na ekunyen condemn na omu ede ba no ekunyen 90% condemn na ene yam fase kan enno no ya kan kura ye double se na ye de agu banchi ase na ise kofie de agu menke na ase na pro na ka ase no oh eno ye one ene se obedi nyaado a eye poison abo ntimi fana no nka ene cabbage abo ntimi fana no nka ena ye blasting nyese bia meti krom ha na meka ba bia mansi wo bia ye blast ade bia no num ho nsuo a enyi ntinka we a omo wa ha ye wo se ka boho de ka krom a kanya na bebre sese o ma de omo ye omo fa nsuo kura nguso vapor kwa hospital krom ma ye bi mu a community no ena sikana ena omo fa nti be sire ye wura se we de na daworoma anya galamse ni nku na ekunyan galamse ni de se asase ni mmewu a ye wuo no ye condemn na ye bo ene blasting na omo ye no chemicals no ekunyan okay nti o ma na dwene so mbra ho kakra ma ye bon galamse ni de abufuo na nam de nemum de ye wu pa de sa ne ma no na ekunyan okay ye rate cause ni se nananom titiru abrempon ekunini ene NYANSAPO kasa mfonyini se bia nkonto nye nkwada bia afidie sa ti ni se nananom ate nananom so ede be ye adwuma de ma pia nana ye da so ho afedie black yenko enduro no so de na ode sha ase ama me mekọ aduru no so na mi hu doctor bi enkyerɛkyerɛ ewo social media na mapa akwanya na se menyamo na me dia fo mafidi kɛsie so na mebɔ na ba so de o kyerɛ na ye ne kwan so ano no na mem de kakra me de bɛka ho ne se menkoto nyaado ano wo dwa so na emewe na anopa ne anwumere enka nkyerɛ me se o de sa wo kidney problem okay dua bi dua bi poison bi ende so se unya wo kidney problem se broni na se hospital na ka kyerɛ wo se wo bewu 3 months time na wo we sa nyaado na o kyerɛ na 3 days sa kidney ni be sa ye kama wo bewu nyado na ede adragu so no oh okay se doctor say obenya 3 months na wo kidney ni se de akodo wawu a okori nyado na adro ni ka ho na 3 days na be ye obewu ntem na se opese okontem de a no aye ne sa so
nyadoa na esa na emum this time no poison no mudi guso nintino de metma ya aboa me nua ne se wanka se dua bi ana se ukodua so a pede mo awuram okay de mo atimi awuram de na se nipa nso wieye yeah because aboa ne wuram a wangu no de nipa wo wi a unwu na ne se nia me de mi kodua so a nyadoa mo awom de wo ye sa me mpo mesrew enu mom na ye enu ne mom na ye ena akwanya mesade ma bebire no so ne se ukoto nyadoa na bidie a ye to ade so ye gyan yambi powder si ho fa nyadoa no ani ntosi na wo de be ye nkwan no fa gum be 1 hour ansa na wanoa na nyine poison na ewu mu ni nyina anye saa ene pressure abani ewu nye boni na eku Ghana fo ablofo no se Africa mo tra so mbeji nye ne ye wododo ti kwa bi mbafa so bekun ye unim se family planning first no mo kire na so dem ene o mo agyae ene e sei o mo de afa poison ene de brain mesre food and drugs board se nyam na me be kire o mo adwuma na emum o mo make sure se aduane bi e be fira mo no ne ababia na so mo test o mo adwuma no ena sebe Ghana hakura no so obi de aduane kura e badwa so a yen test ye manche se ye nya poison wo mu a because of condemn na o mo bo no aduane na bo awie no abo na duro ntosi yetimi tini bunu saa ni abona duro ade ye na abere broni amangu ya kote ni abona duro ade ye obi boto na omangu ye ne ukodwa so na ko hu cabbage a abo bi amfara no kan ni nipa fuma guso na wo mo di flesh no te say salad ne obeko sisi a nyame ne ebo afo enya de boni ni mo poison no amana be ku no condemn kra nti wakodi nyadoa na wanya pleasure wadroni na wose kaminya mienu bi ka ho na enya de a edin we ye susumesa say ye mono say ye dada obetima wishi we ye koko ahaban say ye mono say ye dada obetima wishi ne mum fade no ankasa atiato fom no koko ahaban nye de wa okoti cause and dry ya entintofo na wapebo ofre say wo ye oba so wo ye bema na haban na odi aka ho na afi wape ankekade na broni be ka se lamo na odi awanya fo no twegu so andopa no 1 cup ewia 1 cup enumere 1 cup susumasa bo kube ahabe ya awe koko ahabe ya awe ena bo ofre de awo ena nka etwade twetwem nan na no asa nuro be se nan ya nom na no pa ewia na enumere uda pressure dro so kura jai wonderful nimum traso bo nom no 1 cup kase baako awia anopa enumere nimum wo ya maduane men because obedi ba o kai se mere bi ye ba ha ema wo maami bi ema apia bi se ye nkonkodua apia de ekọ na odi jakoguso wakuno ba meme de nsesei e wa che me kromfobia ma ofi oda kami twade abekere na me refi kra ntwe ne dua kra disi we kra de kosi obefifi nyame bo no so nkopa kromfo ma ofi oda ene me de beto wo me ne 4 corner si anu tatete na ne de to hye apia de wakuno wantimi enua ebia na asase no na amwa nya ono a kwadworo wangu onse satime bae no na ye pebirim wangu sunsuo osore anu ada meme de migu na nopa ene anwumere a mebedan nti aye fe se wa che me nti no wo pleasure me so manwene na ye no awie ne ye sa no ma ye nso ne so ana asa ye no ne sa kokoro ho ansa na wanoa okay na wanoa o de nom na nopa awie anwumere o de onum utimi num no 1 week ya kone ko check o pressure popa untimi mforo kra befo bo friend me pa cho na aduane na na ase bo fra aban na adwan na eno so adwan se kokọ aban okay na emum we ne de amu no we na ya utimi de ena nka etwade no nso no se nketoa no enye saa de akutuo na editwi bucket ho no na emum nketoa no 4 no atwam nka be 8 na no a mane mene ebene e be te se de dokono si jaso na etu ha no na wahya ase se o no esa yentini mo adwuma obi wo se sasabro ha no we ne benna ne amaman ni nyina ma ntini na pompe metumi de ayi abroba aka ho ana de wachire ya so obi wo so pese mu ya frem ntina and we no no ma anye nyono susumesa ha ba no timi te kurawe eno kura so timi obi a ikura bada kuma bi o wakoma ya le o te a wo wi ana de betwu akoma no boko ye ho pressure de no susumasa tie ni susumasa ha ban
koko aban de awo bo fra ha ban de awo saa na wo de anka atwade adwetwam de agusu no anoa wohoro ho yie anka atwade ntwam azan wa wohoro ho azan wa twetwam na wanoa san cup ma anopa awia anwumre 3 times a day nana die ni kura we nyamedua okay ase konfa no chi pedi mpenti no kokom nyamedua we no so eduru be na on say yo krofo bu wi ase a tebia wo yale yale ni so mpie ne ho nem ani nti bebere kura mo doctor bu ofu mu na me ha ekina me ha na me ha penabna dua ni si ho no na wai me nka nkyerɛ wo sɛ ede enwuno yemu miawani nenum na bi yale ni wo bi ebepie ama wati bi adura kan me wai na bra na me ende me noa we die nyamedua na bra no nko bia ndem bia nka no nko a noa nenum on se nyamedua no wutwa we kura yesi asa wo bu na aba bebo se nsuo fitaa bi be firi maba aha me ya me ma nsuo ne nwo ana ase ni nyina me twa ya duro wa ya ahoro ho na fa sisu me twitwam ketenkete won na me de asiso nsuo na ebeba ho no nsuo na de begu ho na no be no ana na be nom sa ya de be no ebeyi yale ne wo mu na ama doctor kura bu ofu se kura da be yale doso do de beko de be pie honam na ni so obetimi asa no ebe sa nti wu ho a se yale na sie no na se we no se nyamedua yi de wo no anom na ya de ni bie wo se yi firi ho kura na yi na bi nso on ma adan na di ama watimi asa okay ha onso bu ho a na ne ha ekina ne ha kese onim ba bi a onim da obeda asole a onye yale foforo won ne redeem onum we na de beko nimum de be pia ba so no be pia ba ma watimi de aduro aka sensan bi mpo na asie omu na ehawa be pia bonten watimi ekopie ba enye emfo ha obi ama ekopie ba na dura me kire wa wo de be solve so ho abugo obi obeka se an se meto agya bibia mpie ma metem ba bi fe na me kon mama ya de abepie abibifo yempe check up enye no kure broni esole ya bosumi bia so kokko hwede ekoso de video ti Ghana so we de wanyale wo da ya wu yale ye hye ne ho pa ba mpie ni nti ne se indirectly no ye nka bibifo nka check up machine ni ani nyamedua no wunya nom ko mu a wo ko check wo de wo so yifiri wo ye firo na de wo se ba ma wo ontimi nsa no wo ye pia bonten we de fasa na we de mintimi nsa okay na bana nko na ha ba nka ho na bana nko okay papa yoni no ebi fire ni bushia na se bushia pen so na Ghana yenya abie okay nti ne fire ni bushia ndia na champon na satam so president ya no wo so ne champon wow Ghana yene ne tudi ne ye say tudi na last ye kire na dwuma for fridge we na blo for hwe so ye fridge na ne yale saba ko a wosa so ne se yale no waya wi na apia bonten ne de abeye nsa na utitia na asaba a ye frɛ no oseye abra wakɔ akɔye check up a wodi nyamedua na aye check up yi no enu de aba ani na e wosa adu bibi foforo sa no papa yi na ebesa ye nsa no ena obi wo so kura na nsa na pie okofa na danfo bi sapo dwale na okoto pu bi a ena ayi ne ho nsa no apie na wakɔwɔ pane bi ena ayi nsa ena wotia o prankasa ama waka dem titi ni bebre ne pa lata semina be pa lata semina na wayi ho mesero nkosi pipa ne nka ho yi ho na efa ka ho ne si ne fa dwale alata semina we bi nko ana pipa mu die nko ana ye esoro de ne na soda ne ye mo ha to di agora be po kala ba ase de ne de wo de ka we no ho titi ni bebre ne pe we ne si na fa dware ebe hyensa ne nyina na kutwa na ebe ka wo ho no penkate ye de ye nkwan na wahye na wo de afra nkuto na wo de sra ebe pepa kutwa na to nkate ye de ye nkwan no emono no a
Aye nyame na anase de ayam ne ye be mono na ya we no ye bo we no ye timichi bi chichire no okay aha mono na isa wa ba fi abeyam na abechi okay wo de asija so achi ama na hia yetuntum na wa yam na wo na de frankuto e be pepa nsansan na abesi kutwa black na won nyina be kele ni nyina mo nya o skin wow na enyansa bia nso na bia wo me ho se de wo si a kire bia aye makono timi akopa alata samna we bia pe e champon yi bebri e na me de ahye ne samna me di dware keke nso e metin aye no e be boa o skin ne se yale bia be bobod na ni bia be hye no okay e mo de dabi ni bisa service ma yam we no de afra na enkobo obesi o besi na o e mo nya hwe sa dem janso antata me ho dabi e be huru pukupuku se de wo dware samna na okay ani nya samna be boa skin ne pa obi kura stretch marks wo no ho no wo ya ko obi atimi di dware bitin kokko obi okay atena abuja for yeguso black power na wo kyerɛkyerɛ ye no ahama no ene de betimi di ayo a ebeboa sesei no yenye hu se saa ye be ko check up no ye check up wa ne nyame dua nti yesem osisi fia mamomu amu de mu hunua na mbubu nua gu rough obi atwani ne nyina agu amani fia wiabo a wonya baabi no atena no wo sa na wiabo na wiabo nyame dua eye dua papa enti ho check up no aka no nana ni we ye de ade ni papa yi ana mi hu sesi wo betese ni din de ene de yo de efre no bonho mate din no we ni bonho no we ni bonho no utumi de ye nkwan de ye bibia nkwan ya nkase ese aba bi no mfe na alefi no ba we nya alefi no we bonho se bi obi a watena hurase kakra bia eni bonho bi wa hrawa mu yale Ose o kidney wa harawa. Bonho. Ubetimi di aya bomu. Ubetimi nemu no a eno ne bibiri huru ya no wate. Wo mani nsi so nche. Nsu mu se nsu ne huru afa so no wate. Wa yi na wa jam. Na odi aya bomu. Na odi. We ne nko ana ase metimi di afra kontomire. We nko a. Ubetimi di aya nkwan di aya bomu di bibia atum. Edi. Ena se wuntimi so apede bebere ne no a ehu nsuo ne hye ono okay eboa aharawa pa se mremre na yese ye mani nsi so nche no se menya ne bebere na me disi so ehu fa so me mane no so na ebia mebubu ahye fridge m kraye aye be se ahode ne bebema na yese green no ne bo mamma ni nsi wo se so ya an maka ne hye ya an maka ye se besai okay na hode no yes den so betuma noa we na mana ben no okay wow unim papa yi nyenya mitemu bi wo pemso baabi obepie bi a wo pie bia ya na ya wo bi eso okwabanane ene ema ewo mu no minim se nyenya eka ho de aka na yentimi mfa ntodwa na minim se yese epam sunsunfin epam sunsunfin na ye frɛ ne krada eni gare kra e dipa de krada tina abun se ye biba be hu obrempon bi na ebi gunukom mfa ho se wo ye obrempon ana wonye brempon nyankopon asi wo hene dada de sase so ankonya wa anya bia eno nkyere se wonye hene oba bia so ye wo hema dada sa na nyame ye na nhihye ni mom ye wa sase so akonya bia ene de ku wiase ni panyina kora wonye ni te se opem so akonya ye dina naano nti enye ohene nko ena wo se otimi nya bi dugu ne kom ni mom ukọ baabi a edom ewo se ayefro se ayie se baabi a nipa dom hie bia no bokra ho ban okay enya hene okay enna ya nan kanfo de ye nte se komuade ne dawum kom bebre no wo bosom bi wo efre na huna bebrem na we no de ye na tade wow ani ni hu wo hia na otum se wo hia bema ono kro yesunsun no obo ne kra ho ban se we ne de wo de ball kra ho ban se obi person de sunsun fin bi be kutia wa enam we ne wo ho nti ntimi se obi timi koya ayefro na afi onye nsunsun so wo ne kra ho sa obi timi be chewade na onye nsunsun so wo kra ho ba we ne wo ho a
at the moment bi obi be try so ye boni bia no I was say honhom no sign intimi ma e kra ko aho adwuma na oye okay tin your friend krada okay very good na ye woni ba wo we ye bema nyenya no so ye wo ba ne bema nana era ya buta na chimaka esi den na muza mokoti we ya we nyenya ba we nyenya bema nyenya bema no onso aba na ba ne tisa atutu okay na wo ba no so de na bere kokko ma wo wodi no eso wo kura hu ni pe wo na oba no onse obi wo ho a enuru time se obu ni nsa wakoye family planning bi ana asade bi na ada na wode ano na ondimi mu ni nsa obe pesa ba ni bi na wape epunsu na wode ayam na wode asa na nsa bia no be sabento amienu onsa 3 days and 3 times abra umu nsa wow o se ubu wow esa nya eduketo a dabi spiritually and physically fit adwuma pa wow nyenya ahaba nye mwanwa se ba bia nananom obi a ya ne bimbimben wo mo bokra ho ban krada okay se obi kura no ese obi ayemfunso na obi afa ne nsa so awu we ni edi dware okay se ku dware sasadro okay nyanya nana ma menye we ansa na me remfi nana ka asem bi de fa eye ka asem bi de fa buhie wo se eno na abrofo hwe ya wo de ye fridge anhwa na ayo bi tirim kesene ye ne atena akorasi ache na ye wo ya che kakra ne de 2000 fo de be de amam de momo no efri 80 ho no 90 ne akire ho no nyina e ba bedu be se 90 ho no de enhye de anyem nwanwa sanse ye hubu we fie se obi free mu a ansa ne ebekwa akobo wo fa ne nuanom no mo wo won hano ano ho aho no mbebe fie ne bedi be nansa no sa eye nwure ye frense buhie yi eka nwura hodo a we ne wo mo yam no ye de asra emu no nipa na wawuo no ye sa de bi akuri no so ene ade anana na meboa na abofuru no ho ban se ne be ya na ebeka se baami ya baami no embaami no ya baami se ne be ya efunu no ensei enti eno na akoye se di nipa no wo hye esukochi adakam enti na nana eka se eno ena abrofo no hwe ya wonom ede ye fridge tintin nti a wa mo amunya hu bi da no za pepepe na tie me kai me wo fa bi wi na yesusua we bi na hu se wo mo yam ye de sra na sa de bi kuru so sa de bode ha bai ede ka ho wo de fie odi nansa obetimedi 1 year akora onye hwe so na onye hwe ye de dan body ni nyina wo ho se de mogya no ewe na ne no yama wiase no na obi wukura na sunsum nimbi na kura na we no bedanya no bebibi ya bobbo dunura na no se me na meda na chiwa na mko se ba kusi se me si agbo modin ayi ho no nko asi won go me hu bi wo me ho ache ne no e ka dubo no ho asema mo fidie de yam ponda cause ahaye na wo se okura pe aye bedi pa no ana ayo friend pe obi enim se we de pe nhu pa wo hwe ho na me be yusu na ba no ede aye adwuma na duane na ankasa no eno so boa body ma body no eye fe na duane no udi na duane na pe be ye de we emu we ne friends pengu amu nim pengu no pengu ye pe a wutwa mansuo ne animu nya pe na wutwa ma ne hu nsuo tim ne no aduane no nye bia we emu rese wow na ba no se wo de ye de na bai ye de yakoma yale so bi se wanya akoma yade a na koma ye ne ja na ma ne kase no ne honam ne twetwe no sa ye kase mu adwuma obeki karia na onke kanwe obepe ne bibiri mesro pede abre nyibunu ebre a aya na anyini enti na ama na abre se enye nne se bi se otie kurase de a mesro so kwa afade ate atofom okay nye de yakote abehye ne mum de ate ahye no kora wo to de anyini a opamu a ne hono na nkasa be ye firi ho nya afi na wo na ukobra wa ne hono akowara ne kese anyini awie obetwa ne nketo a keten na wannoa na ho nsuo no na wonnom
eboa obi a opese wonya stroke foforo eboa ne pa wow eno nko a pa yi nko a yanim on se nyame ye nte se akoma ai wo twetwam nkete opem kura na bitimi apem na watwetwa okay ekure nya kure be fi na epie ba na omo di makudwane no eboa homo pa ayesi ebinum kura yam we bi defra enu nti na wo beka ho asem enemichi yes wo mo sheda hatape na ba ne bi enu so ye kokko ni nti omo yam na ama na ye bebre unya di bi wo mu nko ade a mesere wudi ne beboa na se nya bad ti makosam na ya yam no e wo dwa so na omo ton na ebi fra no nko ade ka wunim kura se bi fra nkakoto ha ya na bebre na ni ono no de nipa na wo ye ne de ono nim se oye wabro ko mana do so no nya ne sika onim se oye waduro enti obu obo so de makodwane bebre be ye nkwan ba wonte makono eye pen ne do so e ma ne hawo kosudi e wo di aduro wow de asem na esro de ono ton ma no fi se obu oye ni bebre no de abu onso no nim se nti ye mu bebre si empem kosamu sana yenso ye koto a ye mu obu ye ne yenso ye be ye duro ye boy me nya duro okay on se ende ani fra ba wiase pa in mara kunta debi e ma mpe buchia eso ingusie ne koye ni abuwa ni pa ni pa ye kokutu a ye bom na nyisie ne koye ni utija ne nchen na wani nyina prusio no e kwa be so abuwa ni pa e clean ni pa ni so wonderful wusie ko ho ye de obesu e clean ni pa ni so nti wo hwe first ne na ye nananom wo ho no obi oba ne ho se wo ye wuraba ni nanka na nsanka no within 40 to 50 years ne nani ahia sese ifra cause musie mfane ni so ohu bi wo hwi a onye ni frada ya enten hu sa ankrofo no musie ya mfa ho ne de musie kro de hia se ye musie nko ade ko wani nko ade a eboa wo eboa wo okay nana ye dase enti sese nnu a wakire nyina obo aja wande oso opese wo bankasa na wankasa wo boa no na wo ye de ma no akonya ne da ho di ka fa telephone number to jama miansa my telephone number ne 0243 809370 okay and I'm 0541 17 30 91 okay obetimi aba se unya obetimi apa ma ho emfa ho se wo sika ana onni sika nemum se oba se opese ye hwe o hyebirem dia se be memani no enkosunsum mu nemum ye osunsum e be frɛ na oba be ye abusa na hwe se wabrabɔ no kora e kosei enye ni nyina na ya na obi na ye yen aya na ye nia nkasa yeso ye niema bi ye no akutia yen ade a se edi memanya pa ne se okohia oba o se meware o because o ka se wona ne betwempra on tiase wa wo so nim se enya ade se obi a obeware no nti mesere wo se wo po ba na ofi se enya wale na wo de kwa maami mihia wo mpratwe mini usan na mhwe na osuba na beboa me a makoye wo ho ade ba wo de hye ni tiri mu se obeware na ono so pa wale ene wo de na koma edi akire nti awale na enya ma pe akoye no me eni edua obeboro de nimum de wo ka kire no wo gina so ti be sire nia no mema ne se ewo mu se ukoye oba wa na ada na unya no ntina mpanyefo se mekoye ne la ye na ada eni asofofo nyina ye nyame nkona makoda ada obi nimum na ada na wo da no de wudi si ano po no akoye apam okay ti hwe ni yin wan kubu apam no so de betimi asa akwa aba be hante wankasa so nti be sire se challenges ye ba ha no na ya blabo na ye bo no yinuanum bebre nim expenses enye ni nyina na yesunsumsem last mine bi ba ha oso oye adwuma month waje 40 million by onim do de nisikaye ne yere ba ko ne baba ko enso wo mumpo ne fresh sunsun na ba ye oba ye obehwe ye no obi a wo je 4000 a month no month o spend 8000 edi ankwa ntitembi oso waje bosia adoya wo ye na bonten ene obi asere made o we hu akere no oni bi kura no okwaje bosia ono de ohunu se oye papa na nyame ahyira no
enso na akoye bosia ene ka abeto ne so nti yen check sika yenya a day ene expenses na ye ne day no betima aboa am yasie bibi okay because me metwe de bia me adwuma 10 million na se de bia me boka 10 million a ke na me wo nyamfa so nti se yale kese bowa be den na obeye ana asem kese bi si a nti de bia na se me koto se obi bibia wu no oda fom usu a enye de wawuo no na madwene ko ho dwene ne boto no nti me kakra ketake gine mia wano because lord of fair ho a nko te se ne maame a na ne dofo bia wuo no ka omo obi ama bese afutu bia ni wa echen se o si obi nya adwuma na bese jisika ko ye adwuma sa nti oda fom na wo yanche ne de unim se de wawuo ne ye ne ya fa me ko no na ya asem ti se beboa ye nuanom de a ye mo o motamu a bibi ekoso nana medase ya minsira abusafo ye ne black power ena ebebo enkomwe Frentem from mame fasono mene sono fesono fasono disi sono akonwa so abusia panyi no wusu aduomi aha NYANSAPO kasa mfonyini ena wani guso waso guso awuti yi ye ba ya ye besane ne badwen ba kwan so ne de maamo anya hwe no yenya hama ene yarwa hodo besi num ne ne ma hodo a na nada ma ode ache ye kwa tuanamon na sebia koto da bia meka sesede ni bomu no efiri twokunkunum o kan samu ngoma na ewo ho obekyerew amohu kwan ye fa so ema obia obosediem oba bi ema wokan sumasem ede kire abra na ohenso opeso okokon na ekonunkunimdie ni ntwa ebebe mu nti se wo kodu nsini ho na onnim nnonu brane nutan ne nua haban na wo kire wasa ho yare no sebia kwanto enye emfomso ewo nyame mu anase bibie mu yama mu nyina mo ene hwa wogye ahene wa when in a wow,